Yes, I'm a Quabim, Bedroom, Jumedi, Esu, Eni Macau say, Yawadabia Edra. Adom 106.3 FM, and I feel Adom TV came to my epano. Na yedi Jumedi actually dean, the People's Forum Jumedi Abro. Jumedia yedi ba wabubuano. Ese Adom TV microphone no enye, kawonsem egum. Nempenfo enti, na yintu hu anamo, enfamao. Eti ene, yetu anamo so di akọ, biaodo amanfo ewo o, how kese pa, wasem no ka say, Chief Jerry Force na pamfo aye krado awi an se tenche ye be link up to them na yakwakotie o how ne atete amafo FM bia yo mo akwakọ ma meka se wo ya brante ya wo siso unye sika eni no wonum eni ni nyina wonum twa wonum de but eni sika ni nyina wonum sie bi na fato efie efagya wo yere ene umba anampo wankasa ho ye de enhyem de mi se de abema de wo wade a the probability says be maybe we jana yire no kese pa enti de bia no yiri to no bi say enti o chena bi wunni wa de na ade ja me ne nkwadai onye oni hoda baba na manio man oni hoda de bia wa around Adom City Estate me country say as low as 300,000 Ghana cedis obetimi enya fie na nye 300,000 okukuru ni nyina ha de akọ betimi atwa ne kakra no aju dai ki and say a 2-bedroom detached and semi detached say a 3-bedroom executive they say as low as 300,000 Ghana cedis unse kakra pa o but shasi say o tutusua free sabra kopem December kakra benyan fakmo be sempacho me 2-bedroom house ni bio ni mkitanie obechi atwo no mo atwa da kan kakra oni baba so no no atwa wie kura be say it is 300,000 pound matimi atwa wie simple sa no ni ne se udi utim so be ye japade be de esi wo de ma wankasa ho a kona na boarding da boarding papa nka ne na ka ye 300 say number 600 700 en ko single room o to be be fia ko consider be Mr. Other free 0308 250 068 0308 250 068 for Adom City Estate catch am say akwasinsia say omo ton dan ya ne bo ewo fam obepebi ato obada wana aso yasene emiere dwumadi bro anapa semba ko ababom say physicians ye wo Ghana ha ese ade bi ekoso a wani enye ho enti wote eho atua otie tua kese pa e de akere Ghana ban se aban antu wana mo amfa mo a enya de obegya atuate no mamko amaso na me Aminu Ali Mohammed on the national P.R.O de ma Ghana Physicians Assistance Association kono ekotwe eho enkomo. Ali, good morning. Good morning, Obeni. Boko de boko so nya boko sa Ali se minstro na make enye first time a Physicians Assistance moti atua de biem pa na won mu a aban timi siesie fa mo nem so mo se ko atuate mu Obeni medawasi maminchia ashofo ni etiefo nyina na minchia pay physician assistant mo Ghana hanyina emse yaka physician assistant minchire mu ka krebi okay physician assistant apomudin ejuma ye ni bia se oba emfane se hospital our district hospitals na obaji ayarhwe omo tete adanim oba na yebisa we no nsem na ya chondro amount na so we need pa edua emu beye our chain that age a physician assistant oba nkru nkitwa na health centers no mugwo nyina so we mu beye 10 beye 9.5 a physician assistant hon ya mutafa chief any near keka ho enti semeto aso a yen physician assistant em say wo agency ana asoya omuhwe yen tete any ekwan a ewo say yehwe ayarefo na ayeti say standards ana aye pepeyo say na amanfofo omuso omoye okay na nya yen kwa na ye wo ye anesthetic nso ewo ho ana doctor fo nso wo ho nti ya emiensa na asoye se usha anka ni pape mu no
sɛ wohwɛ obi sɛnea yɛtete no wɔ school na wohwɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma na aboa Ghana man a anka neɛni ni sɛ yɛbɛboa saa physician assistant ama wɔn akɔ wɔn anim wɔ nimdie mu yɛkɔ yɛn anim wɔ nimdie mu a wɔn na bɛdi ɛso mfa so ɛyɛ Ghana ɛyɛ nkɔfo no a yɛhwɛ wɔn no yɛmu akɔyɛ sɛ saa asɔyɛ yi nea wɔn yɛ no sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn brɛ yɛn ase asɔyɛ bɛ asɛm na okay wɔn pɛ sɛ Ali wɔn twi asan Ali yes asɔyɛ bɛ asɛm na okay yɛfrɛ wɔn medical and dental council okay medical and dental council short wotumi ka MDC ya na mempɛ sɛ mɛka MDC no obu echi ɔbɛyɛ ne sɛ meka amanyokuo ho asɛm dabi wɔyɛ medical and dental council okay nti sɛ meka sɛ ɔmo twɛn asan echi sɛ ɔmo de Ghana apɔmuden adwuma no ɔmo de kɔ ekyiri adɛ adeɛ wɔ sɛ yɛkɔ yɛ nim no yɛtwe asan ekyiri opening hwɛ adeɛ entity yɛde man wɔ school ɛndɛ me ne wo kɛse yi ɔmo de ɔmo nsa aka bi a ɔmo yi bi efiri mu dentia sɛ na ɛbɛyɛ physician assistant ne nimdeɛ no ɛnkɔ nkan ɛnkɔ enim na woyɛ sɛ adɛ na ɛbɛba bintumi nhwɛ nkɔfo ɛndu standard America ɛyɛ no bintumi nhwɛ nkɔfo ɛndu standard Kenya Africa ɛyɛ ɔmo yɛ no ɛnu akyiri yɛdwuma na nkasa na yɛyɛ 1960 a physician assistant yɛyɛ adwuma boa Ghana man nkuro nketewa yɛ ka doctor fo ɔmo nkɔho ɛyɛ physician assistant na ɛwɔ na emu no mo niw ne nti mo nyinaa obi afra yɛn doctor fo ti wɔde afra ɛyɛ no yɛ na yɛmpɛ yɛn wansɛm ni me tu macau strike si yɛn de yɛn down for strike yɛhwɛ mu pa yɛakɔ strike wei ka ho a bɛyɛ 2 anaa 3 it is 1960s so sɛ yɛfrɛ ne sɛn yɛyɛ adwuma fiti saa yɛ amabo yɛakɔpem ndɛ yɛnku nipa yɛ obiara apɔmuden ntɔɔkyi ma yɛ ɛwɔ mu sɛ adwuma deɛ ana nipa deɛ wontumi nyɛ perfect wotumi tosin bɛyɛ baako mmienu bia ne deɛ wɔ hɔ yɛnim saa but adwuma a yɛdi no wɔ nkuro nketewa yɛ especially district hospital health centers no baabi a ntɔɔkyi ma yɛ na emu no opening a ɔda saa medical and dental council nansi ya bɛyɛ 2020 hɔ nom wɔde nhyehyɛ bi baeɛ a yɛfrɛ no SOP yɛsi SOP no kyɛ sɛ ɛba abɛhwɛ sɛ okay me hyia ni kyɛ sɛ Ghana yɛne kuro foforɔ ɛbɔ hyia nti doctor ɛna physician assistant yɛwɔ hyia nneɛma bi wɔ a yɛyɛ a ɛdu mpɛmpɛnso bɛyɛ wɔ sɛ yɛma obi a ɔyare no ɔkɔ the next level ɛtumi kɔ ana nipa no akɔdu wɔ kɔlebu ɛno na yɛ a yɛrefɛ binom a mompɛ sɛ ɔmo bɛkɔ ne nea ɛkeka ho na saa scope of practice yi a saa asɔre ayɛ yi anka ne pɛpɛ mu no sɛ woyɛ scope of practice a anka ɛwɔ sɛ wofrɛ na yɛn nyinaa yɛtena ase na yɛhwɛ na yɛayɛ nea ɛbɛboa Ghana man nanso panin yi wanyɛ saa o ɔno nko atena akokoɔ mu na ɔyɛ nea ɔbɛyɛ na wohwɛ mu a scope of practice no a kyɛ sɛ Brian ɛyi ndwuma no a yɛayɛ fiti 1969 no ɛti so deɛ na ɛwɔ scope of practice ni mu a Ali edi modwuma nyaayɛ nti amoni abre sɛ mote atua wɔ ho yi scope of practice no mo hwɛ baby a yɛatwerɛ sɛ yɛn sɛ yɛbɛhwɛ ɔyarefo a yɛn right to practice medicine and dentistry our right to yɛn right to human right to ɛhyɛ obi nsɛm sɛ ɔbɛka sɛ tu anamo yɛse ansa na wayɛ na maybe so enti no mehyɛ ekura na se na mehwɛ nkɔfo na doctor ɔno ɔmba hɔ no anaasɛ yɛde no kɔ hɔ a na wadwane aba akra akoro mu no nipa abɔ dɔmpen ɛwɔ me gate na mehwɛ ɔno mentwɛn sɛ bɛka kyerɛ me sɛ twerɛ para ana twerɛ duro yi ansa na mahwɛ nipa no mo akɔ bisa deɛ nti a yɛayɛ saa Ali mo bisa mpanifo deɛ nti a yɛ saa nsakra wɔ modwuma a modi no emu because menyini sɛ mpanifo fiti prɛko pɛ atu anamɔ sɛ ebi a bibi na ɛsi nti a
Openi me kwa na ye nyina ye hwɛ aboyɛ mpusa ye nwanwa ye bisa ade ba ye I mean ye tuwa na mo ye throw letters ministry parliament any ne keka ho nyina ye tuwa na mo na mo mfi ye bisa and then important na ama we physician assistant no nko and anesthetist na what throw task group of practice document e dey achichire omo fa ho dia omo dey adwuma se omo dey adwuma achise obi aka say move ana ye adwuma na nsa na why. Okay, but Ali when you wom say we say obi a oba bia makoko a eye ne yade but niamu ye enye ye ne ya se be ye reba hospital no e na mo twe asom because ka we yankomo aka betimi akoso ne mpanfo adi akopem sente ase be ye adwuma dan se meka se mo cost strike na strike abukwe ye na ye kɔ ayarsa bia kɔge ayarhwe no ye ne benya sunsun so bone opini em say me start na me ka say hwe physician assistant ye strike the anka em fine sure ne mo adi nsisi ano komre mu o ma san fa kukum de komre mu na samre enya be mu parliament na tia na bansa science pe sense amanfu bewu even more than the strike. The new ensure na eba no ebetimi akose more death than the recording in there. Yes, opening. Are you saying sir Ali nia wo kan no wo pese o chese empanfo na eye san hyewe no sebi wonim se nia mu kan eye possible se betimi as because ka parliament dia he say call parliamentary select committee on health yeah wo a doctor for akuku dan e na wo so minim kra me ni se nana ayi wa free ye you doctor ni and a chairman of that committee minim kra me se dental and medical council empanfo so o so ya doctor for akuku dan other stakeholders so mo engage o so empanfo nim de e wa pom de I wish say o mu nim ne mo kan and na still mo say push ade we say emra obeni sa oba yenkroma African country Ghana specifically okay yempanfo bebre o mo dream yon nkrofo na o mo tin kro nkitowa no o mo nji o mo ni adwen papa ma o mo o mo ni adwen papa ma o mo ka kire openi hwe hu asem na eba no eyi Ghana for nyina mo mayenti asem ya siye hwe mo betumi afre na ya ba mu station wo ye bebie nsem okay ye koso ebie Ali na se metwase ye a se je na eba na ye se ansa na wo ye physician assistant wo betumi ahwe oyare ni bi a waba hospital no this se wanya akwanya na se directive e dey free penny bi ho ansa wo tumi atusa na mo no se nye penny bi a ke ye doctor minka no obi anta say adisa doctor catch us say yeah is it because Ali mun microphone bi adwuma o mo ye no enso ani nti na ama na kwakwa wie ni say because na ente sa okay enti say unwe say nyama bi say ba anka ye survey ye hwehwemu na ya hwe say oh data ni ekura we ye ko no physician assistant no ye adwuma won wa hwe nipa 1000 oh nipa be 100 away from nti muma yesisa senia oye na eduma no ankata anga ne papa mu ani enu na bebo Ghana man enu na everything ana tese yo bibia ye gina so a ye tu sa na mo ba me ne ukasende bibia sei ni wo beni eye pesemi nkunya ani nya trom okay ani wudi eduma na nkrofu bi kakra bi o omo pese omo de Ghana fo edi femu okay eti Ali who say omo nkrofu ni nkro na ase omo titi akra ebi ni wa abrochi sure to one dream kronkitu anu opening okay eti Ali ya hwe wo say wo start na wo church physician's assistant adwuma mo ye de boa ya yaresa eko no na wo chem so ko enkro kuma ne bia be say wo fa adwumafo no be say edua ewu be say enkro eye physician's assistant so it can equally be said say enkro kuma hospital bi okra be ko na say physician's assistant ne nko ana ehwe honom so in this case no so no obehia directive no e de free hwan. So, Nyomu Yenin, who said, American physician assistant, some of the states, only a doctor from the Juma. Okay. A doctor and a former physician, and I have a physician assistant. But I want Abrochi, sir, supervision, yeah, any directive. Only the money fair. Say, my Osime Saba mention, my friend, my children, na my friend, doctor, no. Oh, Usubrana, Beshana, Fawa, Junicao. Now on also assign we a papa
yen twaso yen fa ma asibisi ne ho beto no na ya abom na te say me friend na no aba but Ghana ha ne o be so mo ye no a doctor fo no mo no nkrom kitwa no mo nko and say book mu ana homa mu no e be show say ono normal directive and sana wa show bi nemo on the field reality ya gani no omba ho ono ndin kita on bia wana obeye wadwuma na say yen physician assistant ye ka say ye be disu pepe ya make sure say physician and doctor no wa ba ho say na brochi wa ye na say ye be jai ni part abodompe obi ofifi yem eye ne ya emergency ye train doctor say ye see ye be disu papa ya ti say ye train oba ho odinini ya gani be hwe ye nyina ya sign and sana ye tu anamo enti say o copy adi okay amanoni a copy ni ye na yenye ni ye na wo hwe na emboa wo man because of say na wo man na tia and the menya because okay eti ali ya ba dia ba be hwe sunsanso a mo chiate a mo eti ebenya e wo yayaresa dwumadie no eso but can also be say sometimes ye jai decisions they must shamunsa some take ya na eho outcome no I don't dema patient na waba se mo hwe no for example physician assistant bi akwa surgery minor surgery e bi anim dia e wo ho no se bi enwie peyo dia na nka e kire so ase obenya akwankyere kese de free doctor ni bi ongo nim dia kese wo animu na de e wadwuma obeni hwe atama we se ha ma me ho ekwa o adai oh hwe ensemi ACC nyina a month ago and 2 months kura papa okay who say yeah no answer no be renew license afi bia you renew your license our medical and dental yeah answer no be renew e was we training now we got that point back 10 as part of the training no near okay in county said surgery minor surgery yeah okay yeah you are so e bia omo yes training normal ma point che when you say medical and dental council I instruct some company say surgery now watch the physician assistant no omo njai nemu odak nkrofo na omoka ho nyina de won to aso nkyerɛw we yiyimu kese eku etia physician assistant wo pese wo brain ase keke just for selfish interest enti won asem na okay very important o enti se medwuma no ohwe na enkon kan ya then na wasa we be train and entity a odi me femu no na wo hye mukina but Ali yenim say adwuma bia wo pempensu a udura it comes with its own kind of training so yes. Be a physician assistant the limit of training betimi e de amanom obi our lab our limit of training betimi de amano and obi so ye medical director so our training betimi e de amano are we saying say because some person ye adwuma senior doctors no ye train them to that level even at the position of physician assistant openi enti sakura me da wasini sa question enti sakura hwe yen yedi emraso ye follow ye wash yen share na je say ye juma na ye din ye wo yen limit yen cross yen limit me kata ne me ka say ejumedi a ye din dadada agana health service impact na say ye emra no ma ye kwan ye and no na medical and dental cancer what I say all teachers Ali Pacho ya da be na strike started mami bibiano mami ma security nan say opening ba could be doctor professor bi etna baby ka say entity omo de ma physician and odwin say omo training too much too powerful okay yenim de no ko enim dodo okay enti no wo pe kwan a wo be fa so a omo but I say Aminu Ali Mohammed National P.R.O Adom Physicians Assistant Association kom so mo ko etuatie because of enyimu bi a ekoso badwuma mo no emu uguso ehwe badwam hwewei ye ba isi